Bɛsɛe wiase no de abrɛ no, na mmom yɛ brɛ no nti, ahoɔden a yɛde kura yɛn no sua. Monsɔ m'asene na yɛnsua biribi mfiri nyansapɔ dwumadie mu. Mese nyansapɔ a me, Akoraba Gyebi, mente mu no, na ɛnyɛ nyansapɔ. Nyansapɔ, yɛsane badwemma deɛ a, nyansapɔ kyea me, magye m'adwa, me ne wo bɛsane. Ɛfa a ɛdi kan a yɛkɔeɛ no, eh, Charles Antwi, ɔne Eric Awuah na wɔn, metoo wɔn ayere mu. Na ɛnnɛ deɛ, biribi atim mama. Ah, ɛfɛ edi kaa no deɛ, ɛɛ mewɛde bu nkonta a, amanseɛ, yɛtwe n'ase yerɛdɛdɛdɛ na akyi nyinaa wɔtere. Ɛɛ kyɛ asɛ ntwe abɔ ne ho mmɔden, ɛbɛnya wɔn bu mmaako mmaako 55. Ae, pɔtɔ kasa si 55. Kyɛ asɛ ntwe bu mmaako mmaako 55, 55. Ɛna baako dɛ manye antom na ɛnyɛ bɛma me, akɔrɔba gye mi, ɛfa amaso benkum no pie nifa na ɛnyɛ, nti manye antom. Nti oyi baako firi mu ma no ka 54. Ɛna amanseɛ nso nɛ madi ka akata wɔ ne watwetwe afa no bo. Nɛ deɛ amanseɛ da fam yɛtwe yerɛrerere. Amanseɛ nso wu mmaako mmaako 55 saa. Na emu mmienu na mannye antom. Enti ɔnyaa 53. Defa edi kan yi deɛ, Charles Antwi, Kwaku Ananse, ɔdii Kwaku Ananse ampa. Ɛɛ, watwi afa amanseɛ so baako. Ɛna amanseɛ dada fam no o, abusuafoɔ mo sɛm pa. Mehwɛ sɛ ɛfa ɛtɔ so mmienu ahoɔden wɔ ha ne ahwɛ deɛ nananom bɛyɛ. Yoo, mmarima mo adaworo ma, mo mo kɔ aba bio. Yoo, Charles Antwi megyina wo so, Kwaku Ananse. Agya, nokorɛ, mpanimfoɔ sɛ deɛ wamona danta no, ɔno na ɔnim baabi a sɛbe n'ase kwan wɔ. Oh, mpanimfoɔ sɛ sɛ ntwi duru hɔ a, ɛna yɛpɛ ne danta. Yoo, nokorɛ. Sɛ amoansen te ɛ, tɔma te pɛ na amoansen anim agu ase. Mpanimfoɔ se sɛ ahweneɛ mfiri aburokyire ma ayɛ a yɛmfa nkuru suman. Ɛ, toa, mmoa yɛ a yɛntwa nnipa o. Oh, sɛbi, mpanimfoɔ se sɛ bɔdambɔ wu a, ɔda ahweneɛ mu. Ɛ, nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛ, toa, wotwerɛ ho a, wonnya hwee. Kɔntoa na ɛpɛ na ahoma hyɛ ne kɔn. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ wotwa nkontompo ma wo safoa yera a, woda abɔnten ma adeɛ kye wo. Mpanimfoɔ se sɛbi ɛkorɔ ntɔ, sɛbi ɛnya ade. Wo, wotu akurafo no, na wotu kankan nso fo. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ yɛntwa dua wuiɛ ɛmfa nkyere dua wuiɛ o. Oh, mpanimfoɔ se dua bi bu dua bi so ansa na aduru nkwanseɛ. Ampa, wote dua wuiɛ ase a, w'ani nku mu da. Me nana Appiah Kubi, ɛyɛ Ehwire ne Baamu hene. Wɔse sɛbi ɛkorɔ nso sɛbi nyɛ ado, sɛ ofie bɛn Sɛmampo a, ɛno nkyerɛ sɛ ɔna abɛwu kane. Yoo, wei deɛ ma mento ma Akua Bɔga ne wadi wiase. Ɔse me ba menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbi sɛbi ɛɛ pampanko, ɛda wiem, ɛyɛ den. Yɛ ntɛm fa nkɔhyɛ nsuo mu nso a, yɛrebɔ so awe. Ne ɔde hyeɛ biara na ɛfa te kyiniiɛ ase. Ɛyɛ nokorɛ, na meka kyerɛ wo sɛ, wo sɛ wo se a, susuma no nyɛ ɔdɛ, sɛbi ebia na wo sɛ ɔse korɔmfoɔ. Oh, mpanimfoɔ se sɛbi woyɛ ɔtoa borɔ a, wotan yam. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛɛ, nsuo tɔ wie a, ne ɛbɛmu adi asunsuan nso, ɛde borɔde hono bɛfa. Oh! Ɛdeɛ bɛn so bɔ nsuo tɔ wie a ɛyɛ dɛn? Nsuo tɔ wie a, ɛna ɛbɛhu baabi a nsunsuan de borɔde hono bɛfa. Sunsuan yɛ deɛn? Ɛɛ, nsuo no a ɛpem kɔ no. Ɛyɛ susuae. Susuae, ɛɛ. Susuae. Ah, wɔde di onyansa ho, mede asom wo. Ɛnna mpanimfoɔ se susu afa bɔde hono, ɔno ara na ɛboro n'asuro twa. Yoo. Aboa bi atu mmirika, nantwie nko atu mmirika ɛso abɔ dam. Oh, sɛ bia korɔ te sɛ bɛnyɛ ado, mpanimfoɔ se sɛ wosoma akɔkono sɛ ɔkɔtɔ sade na mmra, na sɛ ɔnya bi a, ɔde ne ho twa so. Yoo. Ɛnna ma menka nkyerɛ wo sɛ, nneɛma dodoɔ a ɛde asu afupɔnkɔ a ɔtutu taataa de nso anantwie a, kɔnduru baabiara o. Kyɛkyɛ rekyɛ, Kwasi rekyɛ, mpanimfoɔ se sɛ ɔyam yɛ nkyerɛ sɛ fa yere kyɛ. Yoo, ɛyɛ nokorɛ, kɔtɔkoro, ɔnim ado o, nso ɔnni ayɛ. Nsa gyama ho ntwa akorɛ. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ sɛbisɛbi, ɛɛ, wo, wode wo nsa hyɛ kɔtɔ gu mu a, ɛna wohu sɛ emu wa. Oo, aboa kɔtɔ, wɔse ɔmpɛ fie ho akyinnyeɛ, nti na ɔsi dan a na ɔde nan aha ano nso no. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ aboa biara drɔ, dɔ sradeɛ a, ɔsua prako, nanso wɔnto no. Oo, na prako ɔpɛ na tete aborɔeɛ bɛka kyerɛ sɛ n'ase bɛn awu. W'afuo kwan da atɛkyɛ mu a, ɛhɔ ara na wɔfa kɔ. Oo, mpanimfoɔ se sɛbi, fukua tentene, ɛna ɛma nkuruma sene. Yoo, ɛma menka nkyerɛ wo sɛ wosua atɛkyɛ mpaboa a, wofura ne ntoma. Mpanimfoɔ se akɔneaba na ɛma atɛkyɛ wɔ. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ wo. Nkruma, deɛ nkruma yɛ ne dea, na ɛyɛ tenten sen no koraa no a, ɔkyea no te. Amanseɛ ba, mayɛ nkruma kɛse, mabɔ me yea agu me yam. Yoo, ma menka nkyerɛ wo sɛ, aniha nti na m'aboa apetu prɛ, ɔda mmabaa so. Bɛɛ ko di ako wuiɛ no, nyɛ sɛ biara tu duro na ɛsan, bɛɛ ko nkyiri wuo. Ayɛ me ya sɛ yɛawo dɛnkyɛmba, nanso w'ano nni fɔ. Oo, ɛberɛ a dɛnkyɛmma kwata ne kyimmerɛ fiiɛ no, na wɔde akɔmfoɔ no akye ne nkyekyedeɛ aweɛ. Yoo, ma menka nkyerɛ wo sɛ, bedi ako ne ɔben reko, ɛ, bedi ako ne bedi awu reko, ɔben antumi ampata, yɛayɛ yaw, amanneɛ ne sɛn wɔ hɔ? Obiri nso hwɛ deɛ ɔde yɛde yɛ ɔben. Yoo, ɛnna ma menka nkyerɛ wo sɛ, Sɛbisɛbi, wo ho aserew atoto a, ne nan nhye. O, anɔkye bɛto asofo ne ne wuru ne ne yadeɛ. Awisia kusa ɔba nkye, na obiara ba, ba, ba yerɛ nhyee. Awisia da ase anɔpa, na ɔpɛ anwummerɛ deɛ. Yoo, ana ma menka nkyerɛ wo sɛ, mmosea, ɛ, efie mmosea, etwa wo a, ɛyɛ ya sɛ abɔnten so deɛ. Wogya ho nyɛ na anka abɛbue obi. Yoo, ana ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛ, ɛ, wo fiefoɔ pagya wo to abɔnten a, wo fiefoɔ sum wo so, abɔnten sofoɔ tiatia wo so. Abrabɔ nyɛ bɔne na anka kokɔ mmɔtɔma. Yoo, ana ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbisɛbi, ɛ, ɛ, sɛbisɛbi. Esie n'anim nyam ne mmire. Oh, na wokyiri mmire kyiri kusie. Wo nso ɔma nea ɛwɔ sie so. Adeɛ wɔ a na ayɛ no dɛn? Yoo, ɛne ma menka nkyerɛ wo sɛ dua, ɔsoro bɛyɛ tenten asen ahoma, ɔsoro bɛyɛ tenten asen dua, osi ntiri ase. Tentene di akokyɛ akyiri kwa, wonhunu hwee. Yoo, ɛne ma menka nkyerɛ wo sɛ wo nsa hyɛ obi anum a, yɛ mpaa n'apampam. Oh, ewiase mpanimfoɔ se deɛ waboa wɔn ahwe aseɛ ne deɛ wama aso agyina hɔ. Wo werɛ mfi wɔn mu biara kɔsi sɛ wobɛwuo. Yoo, deɛ wagya mframa bɔne wɔ badwam, ɛka ɔno nko anka ne yɔnko agya ne nan. Ɛndeɛ nokorɛ paa, na sɛ bia korɔ sɛ yɛmnya mpanyinfoɔ sɛ ɔyam tu na wɔmma no danta a, ɛno nkyerɛ sɛ atwa. Yoo, deɛ watɔ yɛ anan mu no, ɔnhia to papa. Oh, agya nan so buro dua, yɛfrɛ akokoduro. Yoo, bankye nyɛ a, agya na ɛyɛ, agya na ɛbɛkyerɛ. Waka nokorɛ paa, akora bɔne, ɔte sɛ bankye dua, faako a ne dɔ te bi ofifi. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbi sɛbi, ɛɛ, ɛɛ. Sigirigi sagraga sigirigi, mpanimfoɔ se. Mahunu mmɔbɔ kyerɛ sɛ ɔgye mframa firi abɔnten de firi ne mu aba. Ɛnyɛ hunu na ɔhu, nti mahunu mmɔbɔ. Bɛrima yɛnkɔ anim. Donno bɛyɛ da ne firi mmɔtoam. Oh, sigirigi sagraga sigirigi, mpanimfoɔ se ɛboɔ hi sika na sika nso hi boɔ. Ɛɛ, adeɛ sa ne dunsin na ɔaso akyɛ. Ankama brafoɔ nonnom, wɔse sɛ wopu sini anaa atene kankan. Yei nyinaa ɛbɛtene, na gye deɛ yɛn ayɛ sɔ dua. Oh, edua, edua kotonkyi kuronkyi ne deɛ hunu dumfoɔ papa. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ dua a ɛtene no, ɛnte wɔ kwaeɛ ase. Ɛndeɛ woaka asɛm paa. Mpanimfoɔ nsie soo asoma mpɔm sɛ kotwa dua, twa tentene, Dua na ɔba a wa, yɛansan asoma wo biom. Dua a adi mfeɛ nson akyea no, yɛmfa da koro ntene no. Sɛbi yɛn kura, sɛbi yɛn kura ɔte sɛbi yɛn ado, mpanimfoɔ se akɔ nsra so, wɔmpɛ funu ho adi ne sie. Dua a ɛnyin a, na ɛpɔ ɔba mu. Ewiase mpanimfoɔ se deɛ ɔkyea n'aso, ɔpanin kyea n'aso di asɛm a, wɔde n'animuonyam yi dwa ha. Yoo, ɛna obi mmɔɔ w'aso mu da a, na ɛnyɛ da a yɛreyi wo o. Ɛtɔ ha ɛhye, ɛtɔ ha ɛdum, mpanimfoɔ se nyɛ amammuo pa. Yoo, wo tamfoɔ sɛ asua w'asa a, ɔkyea ne pa. Yɛte anum, nyɛ ani asamoa na ɛno yɛ nsa. Wo tamfoɔ te wo yareɛ pɛ, na ɔse w'ayie. Mpanimfoɔ se deɛ ɔtu adeɛ so no, deɛ ɔtu adeɛ so no, ɔnnu adwumpa. Yoo, ɛna ma menka menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbi sɛbi, ɛɛ, da nyɛ da a yɛbɛto yɛbɛto boba atra nsuo afa, nyɛ saa da na mpɛfoɔ bɛfi bɛsi o. Ɛlɛkɛ awia amanseɛ ba, sɛbi ɛkorɔ te sɛbi ɛnyɛ adom, mema yɛ dawuro tonto nsansan, deɛ ɔne me ka o, deɛ ɔne me nka o, obi ate me nne a ɔwɛn n'aso tie me nkwasea atem anaasɛ me nyansa so ma meka, sɛbi. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛka afofo nko anka gyina ntwi, abɔ bidie. Oh, mpanimfoɔ sesa afofo ho anwene a ne fira kranteɛ. Yoo, ah, na kuro nkuma, eh, aburo nkuma, ɛso abubua mpo, ɛna yɛtɛ de kum akɔdua yi, na ɛbɛ, aburo nkuma, ɛgu nhyirani mpo, ɛna yɛtɛ de. Sɛ dua mu, fa bɛ no bio ma me. Aburo nkuma, ɛgu nhyirani mpo, ɛna yɛtɛ de kum akɔdua yi, na ɛbɛ so aburuburo a. To bo ase fa fa bɛ bi na tiefoɔ no ntie. Mo adawoma, mo nti na mebrɛ yi o. Fa bɛ no yi ma me, yɛnkɔ. Aburo nkuma, ɛgu nhyirani mpo, ɛna yɛtɛ de kum akɔdua yi, na ɛbɛ so aburuburo a. Ɛbɛ no nyɛ saa. Aburo nkuma, ɛgu nhyirani mpo na ɛte kum akɔdua yi, na ɛbɛ so aburuburo a. Yɛnkɔ anim. Mpanimfoɔ se ani sa dua, ɔsɛ ɔnya wura mu a anka ɔbɛkɔ nanso ɔnni nan. Yoo, ada ma menka nkyerɛ wo ɛ, sɛbi sɛbi, kraman nim sɛ ne ba abɛwu a, asɛ akorɔ kɔ a, nkɔtɔn no de ne gyee dompe wu. Oh, sɛbi, aboa kraman, ɔpɛ ne mmirika atu na bɛka kyerɛ sɛ n'ase dwan ate ayera. Akranteɛ, ɔse ɔsoro adeɛ hɔ ɛɛdu. Mpanimfoɔ se atweɛfoɔ, anadwo ɔmo dwale na ɔmo nu ɔmo ho. Yoo, ana ma menka nkyerɛ wo sɛ, sɛbi sɛbi, aberewa ne nan yɛ mmiɛnsa o, nso ɔde mmienu na ɛbɛkɔ asemando. Oho, sɛbi ɛkɔ so sɛ nea mpanimfoɔ se aberewa a ɔpɛ ngo bebrebe na ne nsa ka toa mu. Mm, woasum aberewa awie, na edu bɛtɔ deɛ fa ho bɛn. Oho, na sɛ aberewa, sɛ n'ano ammɔ no a, yɛsum no. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, sumina so efi mmerɛ a, aboa pɛtɛɛ ɔnni bi o. Oh, kɔkɔsakyi esi. Sumina so efi mmerɛ a, kɔkɔsakyi ɔnni bi. No, ɔmpɛ mmiri. Nti, deɛ wo bɔɔla nso no biara, ɔbɛtumi afa de akɔ, ba mmiri deɛ, nyɛ adeɛ ɔde ne nsa bɛka. Abusuafoɔ, mo sɛmpa nti na mpɛ sɛ bɛ no mo tiri yie, nyɛ sɛ ebia akwadaa bɛgye me menhunu, bɛ no deɛ ne nyinaa kura me ha, mabɔ no tɔfa kura me. Enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛte aseɛ na nso atumi aka bi akyerɛ nkyirimma nti na mepɛ sɛ ɔto wo bo ase na wotie no yie. Atiefoɔ ntie, enti bɛ no moto bo ase mu na wɔn ntie. Ɛnyɛ yei ka no woraworaa na ɛhia yɛn, na mmom sɛ wobɛsua biribi. Yɛbu bɛ de sua asɛm, yɛbu bɛ de firi asɛm bi ntoma, yɛbu de twa asɛm bi so. Ɛno nti bɛ no monto mo bo ase na atiefoɔ ntie no yie. Yɛnkɔ anim. Ewiase mpanimfoɔ se obi nkwati afra mu nkɔ sirem. Yoo, kotu amansan anyi akyea eh, aboa kɔkɔsakyi, wanyi akyea nyi ankyɛ, Sɛ wobɛkyerɛ mu amansan bɛ no fa no bio. Mpanimfoɔ se obi nkwati afra mu nkɔ sirem. Ah, mafa serem, makɔ serem, mantwa afram. Afram da he? Ɔtwa afram wɔ. Ɛwɔ ne sɛn? Ɛwɔ ɛyi kwan so. Mekɔ serem mantwa afram, mennye ntom. Ɛbɛyɛ ne yɛ sɛ obi nkwati afram nkɔ nta. Enti amansan mennye ntom. Makɔ serem bra mantwa afram. Bɛma yɛnkɔ anim. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, bɔwerɛ akoma nyaeɛ a wɔde kye nkokɔ no, ɛno bi na pete nyaeɛ a wɔde di osumina so no. Oh, ewiase mpanimfoɔ sɛ asansa fa adeɛ a wɔde kyerɛ. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ, ɛɛ, aboa kɔkɔsakyi, woannya ɛ, akyea annya ankyɛ wo, na nyɛ da a woahu odwanfunu o. Mpanimfoɔ se sɛ yɛsi, yɛsi, yɛsi Nankwase hene, ne yɛammɔ kɔkɔsakyi amanneɛ a, ne yɛamfa amammerɛ kwan so. Mmaa akɔ odwa mmaeɛ, na sɛ me yere ba a, metumi de me nsa si me bo sɛ mmaa akɔ odwa aba. Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ paa, sɛ bio, nipa sɛ ɔmee a, na ɛyɛ wo sɛ obiara mee. Ɛyɛ nokorɛ, wo mu yɛ twe w'ase akɔku, wo so sɛ ekuro da me ti, ɛɛ. Ekuro da me tiri ho. Me Aleke awia manse ba mafa sasabɔnsam yere o nti wo mu akyia me hu wo yere a me buru so gyani koraa. Ɛkɔm de wo dɛn koraa yɛnfa yɛn nsa mmienu nhyɛ yɛn anum ndidi o. Oh sabi kura ɔtɔ sabi ɛnyɛ adom mpaninfoɔ sɛ aduane a wonoa ɛbɛhyeɛ no wo toto nso a ɛbɛhye. Ɛyɛ nokorɛ ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ baabi agya wɔ biara nwusie wɔ hɔ. Kɔkɔ sakyi, osi dua so osi ohunu ha ne aburokyire asɛm susu mmerɛ tua n'ani ase ohunu nte. Wopɛ boba abɔ anoma no na wopɛ baabi obɛwura gyina. Mpaninfoɔ se sɛ ɔtete bosuo si aborosan a bosuo na ɛdwiri no, Ɛyɛ ntasuo nokorɛ si aborosan a. Ɛɛ yoo ma menka. Ka kyerɛ bio, sɛ wobɔ dua mu. Mpaninfoɔ se sɛ ɔtete ntasuo si aborosan a bosuo na ɛdwiri no. Bia o. Yoo, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ deɛ ɔdi ɔsono akyi no, ɔmboro ha fi o. Oo, na so ɔsono ba, ɔpere, ɔpere nkwa tenten, ɔmpere kɛseɛ. Yoo, baabi a ɔsono awu akora ada no, dompe ɛmpa hɔ da. Ɔsono tia fidie so ɛna nhwae. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ kɔm de kɔtwa masa dɛn na ɔkɔto akyekyere wɔ po ase a, ɔtiti n'akyi no, wagyaa no hɔ. Gyidie bebree bɛmene me akɔ kuntunu na yɛase kɔ yie o. Yoo, ma menka nkyerɛ wo sɛ wopɛ akyekyere abɔ no atirimuɔden a, na ɔso ɔnkɔhohoro ne nsa mmɛ na modidi o. Fidie hwɛ yɛ kɔ ne nkyi. Ɛyɛ nokorɛ, akyekyedeɛ ɔso ɔnni nwumafoɔ nti na ɔhyɛ n'adaka mu no. Aboa akyekyedeɛ, wɔse sɛ kɔtwa mase sɛ ɔbɛfono abofono a, ɛkɔm kuro tɔ ne yam. Ansa na ebɛwo ne akyekyedeɛ pa no, na efie nipa nim ho bi. Oh, mpanyinfoɔ nso sɛ wohyɛ kunafoɔ a, hyɛ wo ho. Ɛyɛ nokorɛ, ɛna ma menka nkyerɛ wo sɛ sɛbisɛbi, ɛɛ, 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 duasin, ɛbɛ, ɛɛ, amfo no ankasa ɛbɛkyerɛ ne ntoasoɔ. Oh, amfo mia aboa so na aboa mia asase. Akyekyere pintinn ne akyekyere tɛ na ɛnam. Oh, mpanyinfoɔ nso sɛ yɛpɛ a yɛbɛhu nti na yɛkyekyere boa na yɛde ano asata. Ɛyɛ nokorɛ, deɛ wakyekyere ne boa no, ɔno na onim deɛ ɛwom. Oh, nea yɛkyekyere woankyekyere bi, yɛsiane a ɔtwe mena hwɛ mu, biribi tɔ ani a na ayɛ no dɛn? Tia o, yɛkyekye woankyekyere bi, yɛhwɛ nyansapɔ ase na wonka ho, wobɛfa abɔ bo. Na deɛ ɛtɔ dɛ na ayɛ no dɛ, botom na na wotwa no bɛtwa ansa. Abusuafoɔ, madi kan aka sɛ ɛkaa me nko a, na anka me ne wo te afidie so kɔpem sɛ ɛɛ wiase bɛsɛe. Nanso, ɛberɛ yɛnni nka so, wo ba no ankɔ a wagye w'ani so. Akɔbɛgya bi, mese monsɔ mo asene dwumadie yi yɛmfa ntra hɔ ma nkyirimma mmɛto. Mɛmɛ wɔn hoɔden, ɔdom ako akyɛ wɔn adom akyɛdeɛ. Ɛbɛn bi a wote fie a anka wontumi mmu wɔn ho du koraa. Ɛna akɔbɛgye maboa ne nyinaa ano sɛ mede rebrɛ wo baabi a woteɛ biara. Ɛɛ Charles Awuah. Ɛfɛ edi kan no, wɔboro amanseɛ. Charles Antwi, Charles Antwi, nanso ɔbɛn. Charles Antwi, adeɛ yɛka biribi din wakɔfa borɔfo din ato ho so nso mfiri abu mfiri aburukyire. Charles Antwi koraa no, ɛɛ Charles meduadua mu koraa no, deɛ din Charles yɛde to akɛseɛ koraa wontaa nyɔ na wode ato ho soɔ yi. Wasɛm denden deɛ yɛnyɛ ne sei. Onyaa mma no 58, 58 ɛna ɔbuiɛ. Ɛna mehyee baako guiɛ. Enti onyaa mma no 57, 57. Amanseɛ nso buu 58 sɛdeɛ meka no ara. Ɛna ɔno nso mehye baako guiɛ ɛna ɔbɛnyaa 57. Enti ɛfɛ a ɛtɔ so mmienu deɛ, wɔn ako atipɛnko. Obiara ntumi amfa ne yɔnko atikɔ anka fam. Enti mede ahyɛaseɛ no bɛka ho deɛ a, na kyɛ aseɛ ntwi ɛnnɛ. Wabɔ amanseɛ twɛdeɛ baako a wantumi ammua. Enti Kwabena deɛ, yɛakyekyere amanseɛ nsa agu n'akyi. Adeɛ no sɛ ebi tim bi. Ɛɛ nti mo adaworoma nnɛ ahenkyɛ no deɛ, Charles Antwi ɛna mede ama no. Enti wakyim amanseɛ nsa agu n'akyi. Enti nɛ deɛ mede dwumadie no abɔdin nyinaa bɛma yɛn nua Charles Antwi. Abusuafo, mo adaworoma hwie kosi bere sɛdeɛ mekaeɛ no, na wo ba no ankɔ a wogye w'ani so. Me yam a na anka yɛte ha na anka yɛreka saa na wo nso woresua woretie bi. Nanso, ɛberɛ no a yɛde.